asomdwe enka wana wohwe nyina ani kuma uduma na anwumre yentie nyamsem na yemfa nwura mpaebom etie nyamsem na edobe nwura mpaebom na anwumre asema meno kasa found ma to the divine invitation onyankopon to ne nsa frɛ nipa ye kenka o asempa ne sɛ Matthew kyerɛma ne tie ya edu baako kyekemu aduonu nwɔtwe asɛm tietie bi na ho na me say ma to the divine invitation kenka mai yo me pacho yitie radias mama ye adwuma bre na wasua mo ne sua nyina oh hallelujah mumra me nkyɛn na mema mo aho obi a waye adwuma na wabre ana Yesu eto nsa fresafo no sɛ omra ne nkyɛn na obema no ahome divine invitation ye wo mu mienu yo human invitation and divine invitation ye to yensa dia frɛ obi ana obi frɛ obi invitation is defined as a request to take part or be present in something. Say adie bi ohon mu a obi pese obeka ho obi to nsa frɛ sɛ oya adie bi otopnu bi odi dwuma bi oye wedi bi adoring ana odi onu ankasa na brabom dwuma bi no ato nsa frɛ sɛ bra na fa ho be wura sa de no bi bra na fa ho be hyem bi bra na be didi bi divine invitation na yewo enipa fam de aduru ba bia etimi koye sekantwen obi ayi frase entokokura timi si ho obi party asintokwa timi si ho na eno no se ekobasa na ma botaya ode yesa de ni nyina hyɛ ba onyankopɔn fra woto nsa frɛ nipa ne de oto nsa frɛ nipa so obey nipa ne yi hallelujah every invitation is a privilege so obi to nsa frɛ obi ana yɛ kwanya no ode ama nipa no na de ba ko a invitation emma ne ye negia pa ne sɛ enipa ne ye bubi na tese ye bubi you have been recognized, you have been accepted. But this evening God is inviting somebody. Yesu kasa no to nsa frɛ nipa bi sɛ enipa bi wo wiase we ye adwuma bre and it is true sir ye gusu aye kasa say this world is full of anxiety and problems amania enu how bebre na o wiase obi enu one nobody can dispute this fact te wiase ayetim say enya de anika ewo sa wiase we mu da nipa sori aye koba niema bebreba ekoso wiase nyina eye problems nko a psychological problem, social problem, economic problem, political problem, spiritual problem. Na enipa bi huna mane bone adi adeso so abeto nipa bi so na urade stewi asesa no he se de nipa si gina ho tie na no se nipa o problem na de ba ko a
endi ka me nyankopon to ne nsa frɛ nipa ne sɛ bɔne ade so asu nipa ne so. We cannot carry it. If you say bɔne no ade ko wo ma de ko maniem ade ko sayem na urade wo ba bi nipa bi gyina. God has to invite you to come unto himself. So ofro now what do amana eti bre bi nyame to nsa frɛ nipa no ade aba ko nyankopon siesie aponto a wo siesie de nipa no is forgiveness. God is inviting somebody to forgive your sins. Eti anano ne nyanwa obana okoto no beseda okoto no Jacob ebura no Jacob ebura no okoto no ana Yesu busa ne se woni ne di nkom no busa ne nsem bi na o hwea said na ade ne sitie no na oba no na bra bo ne nye afei wodi nsem bi ono betre Yesu Bible onim se wonim Bible mo che na Yesu pese what ne ba ne or to ne nsa frɛnsa de abɛya bɔne ade so na da no so mfi sɛ amama no ɔno mo hyia obi anware no no mo dɔso mama ma kuma ko 5 de satan kura no ne te na nya ne kunu eti sɛ bɔne ade so ate sɛ general yo Yesu bi otimi gye nkwa Jesus na bra bi obeto ne nsa frɛ nipa no na ɔto ne nsa nipa ko ba ko ɔto ne nsa from kɛseɛ pa na ɔfra de bɔyɛfo. Oh yes. Anyumre menim bɔne ade so ɔda so ane sɛ de mu si duro se fa adeɛ bi a wɔyɛ owiase bi a menyame abufo bɛda ɔsoro. Jesus is inviting you. Amen. Ɔso to nsa frɛ sɛ wɔyɛ dwuma bra bɔne ti obi ntimi tena fie bɔne ti obi ne asomdue da bia no de no wɔhye ebi ne se abra nyame ɛkɔ sɛ ɔkɔ akɔsra Adam ne Eve bɔne nti ne wɔmadwane. Where are you? Benyumre na nyankopɔn hwɛ sɛ enka Adam ne Eve bɛsɛ aba ne nkyɛn wɔse onipa wɔ he anyumre me kasa kyerɛ obi sɛ awurade ato nsa frɛ. You are being divinely invited. Na fra wo nyina no enye tofi na awurade de bɛm wadie na mum wakoma na okra na ɛntɔ ne yam na okra ne sie pene wɔ bɔne ho na okra ne tenka sɛ bɔne ne pia na kɔ sɛ yam no na okra no ɛhoyira no no ɛno na awurade to nsa frɛ wo sɛ adwuma bi a wayɛ brɛ bɔne ne suo bi a da wo soɔ ɛnna nwummerɛ wɔ Yesu din mu sɛ ɔbɛ Yesu nkyɛn ɔbɛ awurade nkyɛn a ɔbɛma wo home. Amen. Ɔsɛ bra na ɔbɛ a ɔbɛhyehyɛ na wama wo ɔhome. Ti ɔnwontofo no nwummerɛ yɛ medɛ sɛ ɔbɔne ade soa te sɛ denara Jesus wɔ tumi sɛ ɔgye wo nkwa. Sɛ ɔbɔne ade soa no te sɛ dea Jesus ɔtumi sɛ ɔgye wo nkwa. Jesus ɔtumi dɛ ɔgye wo nkwa. Jesus ɔtumi dɛ ɔgye wo nkwa. Sɛ ɔbɔne ade soa yɛdu dɛnara Jesus ɔtumi dɛ ɔgye wo nkwa. Oh Jesus ɔtumi Ochukwa Jesus Otundokwa Onipa ba kupre ne teme eto nsa frɛ nipa no ɔde ne bɔne kyɛ no obi beteme de bɔne akyɛ wɔ asase wɔ Yesu ba sɛ Awurade mfa bɔne nkyɛ wa ɛno me da so if sɛ daakye bi no ukopie Awurade anim a nipa de ɔde akyɛw Banyame mfa nkyɛ wa
obebu aten enumbre minim ba bia wo na kotia minim ade a wo de onsa som minim bone ehunahuna wo de wabrabo so. Our God is inviting you. Amen. Receive that divine invitation. Amen. Na se wo som na wo je tumu a awurade be ma home ayo kradia. Amen. We are seeing the brand the party so and the brand the tripem obia pekoy obefa so na sombe tono but asum djeme we are simuda na mo de obewurade nche no de oton safro na oba ne nche no o kana akoma to ne yem no mana so. You say the Bible show me say our Jesus is the Prince of Peace. Amen. Asum djankasa entinyo ma twa ho ahiem because obi ho o skebe bre na so no ntono and obi also onihwe but the joy of the Lord is our strength. Amen. Wo woni kra mu ni gie say ministry mpa Yesu Jesus is my portion. Amen. Awurade ni me chefa. Jesus is my portion. Receive that divine invitation. Amen. God is inviting somebody. Enyane ehina betimi adwane afiri nyame enum akọ. Oto safre wa bro. Ebre bedui. Yesu kan se mesesi kane bi. Eto pro. Ana o hye ase se wo frafre nipa bi. Se nipa eto pro. Of fresh special people. Sometimes human invitation, no, you were special invitation. But now, the only special invitation, the invitation from above is for everybody. Amen. And the men yankupo yo dono, onyame atraining sa, yo don san me wiase nyina. Wa massa training for nkwantin obae. Nemo waba se adibonyefo a wayira wosi na wenti no nipa ba bai so obehwehwe no agide yayira enti be bia wa kontro bia wayira bia no God is inviting you. God is inviting you. Otun safra dibonyefo enke tima osa uru na asa nemo bra utiase de God is still inviting you. So obe respond to the invitation of God there. Awurade bema wakoma toyem. Say ne awurade nso hwe. If you say akra hodo a esie pidi ne dos. Divine invitation. Ade ba ko nso ne say onyankopon frɛ adeboyefo nko a. Wosi wona woyɛ duma wa brɛ. Obia waye duma wa bre na ukomubu ewiase mu dade de wa brabo so wonye binyi nto fabra no obesuo obitime twesa na dimu na hyehyehye odwiri de obedie odwiri na duma odwiri ne sikasem ho Bible say mammo na nwedwiri niema bebre ham ho o say wadwiri na daw so a aya this one is so one. The aya man is so one. Jesus. Already seven can tell say or tun safro. Amen. Nansaya omampani ase what be che nipa yi. Said the nipa bi si huridam. Eno kura no. But David is still what didn't me so for. So what did you so for? Na se wurade fro sa what this will be a song amania be a down so for brother obetimi a so mu ache de nipa beboa. Hallelujah, praise God. Divine invitation what the baby no be aka tell say e kana odi en fabra na mintu ama Jesus fabra na mintu ama me kai obi pa na school fees ne board day na opani be to nsa friend ne mamiensa was me show bi na university level bi a wo peso mu koduru bi a metua ho ka. What a wonderful kindness.
But you nyanko pone dia. So what you move through so brawa. Ha. Wa ye mane broso. Na onyuntufo ne se wa ye mane ye nwanwa. Na Awurade ka tell say wasoa de soa bi. Na ukomu bu wa de soa no mu odu. O mane dos no make kan wo hia dos. E ka da oso. Ahokyere bi da oso. Yade bi da oso. Ana o say fabra na oba me mediesuo mesuo. Me kai oba kroni bi oba bu. Na ne kunu wo ye sofo odifo wowu ejaka. Na oba kroni ne mamienu pa. Ana oho. An krai sum no. Oguso wo sum no. Anya we kro ko bada obenya bibia bre omo maame yedi. Prekupe na kafo na ba. Se maame ukru kana woja ye no. Se wontimi ntua de a ye fa o mamienu na ye de o makosi kana no. Ehwa odifo nyame ni petwam. Ana obey kunani kan se me kire no. And the man of God invited the widow. Divine invitation. Obia ye beto nsafro no ne yabu. Obia ye beto nsafro ne yaje watum. Say ye to nsafro se bra bibia sia. Na ye botare bintia. Na Awurade fa na ko no so. Wo se maame ye nsia. Divine invitation. Anyumre me bo obia de so bi kan so amane. Yes. Me bo bi an hoira na mane. Jesus. Me bo bi an na so asamane. Me bo bi a ye na dre se wa people wi ase amane. That this evening God is inviting you into his presence. Otun se fro so de bra. Na se oba. Ode obo na be chew. Oba. What this one obehye. Wa ho kire no obeye afiri ho. Amen. Na obema wanigye e de ama okra. Ene obu so oba nse oba de na ho. O se papa me ni hwe. Ayampa sister. Kakra na ekuta onsam no wo de aye wo se wo ni hwe. Ba Awurade fa nioma nketo so. Ana de ye nioma kase de se ne de animonyam. Se wo hyase ye kakra bi. Se Awurade to sa from abane nchaya. Kakra na ekuta no Awurade gibo homa. Amen. He is God of increase and God of multiplication. I tell you, say Nyankopon wo ya som no. Say wo frown no wa ma wa your home. Say Awurade frown no wa ma. O say na ato abrabo. Enipa bebre abrabo say. Enipa bebre abrabo ayo haw. If you say bre Awurade to suffer wo. They didn't respond to the call of God, the invitation of God. Ready to suffer when we are. Tianano, I just say, a frumo bumpo new ready the daka baby a see. Now, so me, my dear, Rade, my dear, when Nemo Rade, a Radia, woman, a brand new penny pan, also a nipa ye. Nenya me feni paso obra ne nchai na o ma som no o ma bua na dwuma no o se ne man de onim no ba o ma wiye no eye basa adumrai receive that divine invitation in the name of Jesus. Diwoso ensa wato afri gitum na se o gitum a ebeye nkwagye ma wo kra ebeye ndigye ma wo kra ebeye ohomia ma wo kra. Now I come and so ebeto ye. Me pese me no bompae. Divine invitation, divine. Your divine visitation, your divine invitation. Now and you bring me no akasa for divine invitation. Anano bra Yesu twam last one akọ Jerusalem. Okwa wo mabio. Ana abrante bi afra no Bartimaeus. Jericho.
And was just what him after years. On a crowd and on the person to suffer years. A two brabia, a radina to suffer. Oh, Jesus. Bible says, I went to home in the men primo kuma. Yes, to Tessa or Freno. And we in Jesus rather wanted to invite him. Now, yes, you know, because I pass on one frame. Usum ni sa. Edu bebe na Yesu bisa Peter dia na ekoso. On se abrante bi ye ni abra na ye kon. Ana opeso be disturb na o se hwan. Ni o se abrante bi na ni afra. O se mon friend mama. Mon friend mama. Divine invitation. Oh. When you are divinely invited, your life will never be the same. Lazarus, Bartimaeus was there as a blind. But when Jesus invited him, he went home as an open-eye man. Amen. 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 Now Bartimaeus is to be an near friend. But that yes, friend, no. And then you may say yes to friend now. What brother sister? What shop brother sister? What tip brother sister? Baby, I want you to tell you. When you be ready, receive divine invitation. Yabampire. Baby, I will be. If you only respond to divine invitation, your life will never be the same. Me pese me no run ya vampire. Me pese ya vampire. Malima kapoba sata. Malababa shibran dibri habraya. Come on, you are vampire. So what do you Matufra in the name of Jesus. I respond to your invitation in the name of Jesus. Change my life. Change my destiny. Change my situation. Turn life around in the name of Jesus. Mali bros katayanda. Libabababa shabrayanda. Rabababaka. Matufra. In the name of Jesus. If somebody will respond to divine invitation, God will do a miracle. God will work in your life. God will change your situation. If only you respond to His invitation in the name of Jesus, may the Lord touch somebody. May the Lord invite you wherever you are. May the Lord locate and invite you into His presence and His manifold blessing today in the name of Jesus. Come on. Let somebody respond to the invitation of God. Let somebody respond. Let somebody respond to divine invitation in the name of Jesus. Come on, baby. I'm waiting for your calling. I'm waiting for your calling. Father, I'm waiting for your calling. I'm waiting for your invitation. I'm waiting for your invitation in the name of Jesus. Ratabrosi branda brasa. Ratabroshika. Ratafonsa. Antusatrobi. And now you know yesterday. God is inviting. Receive divine invitation. Last somebody receive divine invitation. Prepare for divine invitation in the name of Jesus. Yes, you put it. And none of them, and none of me. We are shooting a radio. A tuning something. Moy and the player. Associate the Papa or did the Papa the channel. And now, and you bring a tuning something. Prepare for divine invitation in the name of Jesus. Somebody respond to divine invitation today.
mighty name of the Lord Jesus. Makabrosataya. Marababababosha. Marababababosha. In the name of Jesus. I say, Matera de Bosheno. Matera de Bosheno. Kamasata katakata. Hey, my God. Hey. Divine invitation. Let somebody respond to divine invitation. Where are you? It is time for God's blessing and for God's glory. You know, where are you now? Libras Kabayanda Malobabosita in the mighty name of Jesus. Oh my God. Divine invitation. God is inviting somebody into his fold. God is inviting somebody into his fold. And where are you now, oh God? Alima kata kata. Liba baba basha. Liba baba baba kata. Liba baba baba kata. Liba baba basha. Riba baba basha. Riba baba baba kata. Riba baba baba kata. Riba baba baba kata. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Hey. Jesus is inviting you. You must wait in the name of Jesus. Oh my God. Ebia na wa free baby anya meji gina ye. Said the radide Adam ni gina edin tromon. Oba na baby odu omoten no mafiri ho. Ana nyankopɔ bu se am se wo. Sister, nyame di gina baby wa free ho. Already etun safro bio. Otun safro sebra. Ebinum nyame hyase se oye omuye. Edu baby no free say. Bonsam wa. Se Ghana obi nyeska na obi tunu fu se. Ghana na we se pe bibi bo ho ban. Na sase na onyankopɔ hyase se obi esura ma wa mo ye yie no. Ano de na bambo bia hia. Ti du babia na binum etu ni pe bifo. Enti se babia nyame de wo hyase de babia ode wo koduru ye no. Se wa firi ho. Wa mane akogina babi foforo. Ba na nyumre wa se mi mo mane sa. Babia wa kogina bia. Respond to his call, his invitation. He's inviting you. He's inviting you. God is inviting somebody once again. Osatun safro bio. Saudi bra. Where odumfo we mobrohunufo. So what nyame asem, what nyame asem so atua. What dani nyame ne mo boni bintia. He's a loving God. Our God is loving God. Our God is merciful God. Onyankopon ye mobrohunufo. Onyankopon we odumfo. Osatun safro bio se wo de bra amfa boni bia wa ye amfa de wakoye bra be gina ba bia wo de gina ye no afuse opese wo de kotra sa ana nye wiase mu hanhira nko a awurade pese o ma o da kwa after this life so wo fi sa wiase wo emu a obese timi atoa da nkwa no so enu ti no oto nsafro. He wants to secure your eternal life. God wants to secure your eternal life. Already person unkwa jene sipi. Opese sipi. Ye try ho sesi a aba. Ye ba afa
yɛbɛfa o course na yɛne wa hyase abompae nansana yɛbɛtwa yɛ ho no yɛpɛ sɛ wɔn a ɔsɔ yɛasene ɛwɔ dwumadie mu no yɛda ɔmo nneɛma no di adusa herbal mixture and capsules ɛna asɔ yɛasene ɛwɔ dwumadie mu okuada ɛne kɔhyɛda bia program yɛ ayɛ adusa herbal mixture and capsules yɛdi ka kyerɛw sɛ awurade sɛ yɛni duana ba no yɛmfa na haban ɛnsa yɛ ho yadeɛ nneɛma ahodoɔ awurade nyankopɔn nam adusa herbal mixture and capsules so ɛyɛ no ehu emu odu paa na awurade ɛnam so ɛyɛ anwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne bebree nti yɛbɔ amaneɛ sɛ bɔmmɔden a wofa namba wei a wobɛtumi afrɛ bio nso ɔmo ɛwɔ Kumase Takoma Ekro Gold Filling Station ɛhɔ na ɔmo wɔ nti yɛbɔ amaneɛ sɛ wopɛ sɛ wofrɛ ɔmo a wobɛtumi afrɛ namba wei 0500110115 0500110115 ɛna 0557009824 last one is 0557009825 ofre edusa herbal mixture and capsules ofre Dr. Dusa Mami Dusa obefa na me ka kyerɛ wo sɛ enema aduru we ɛyɛ no ne yade ahodo awurade fa so ɛhyam ehu yɛnka yɛka se yɛbobɔ so akyerɛ ɛbɛ nwanwa na deɛ ba akokora ne wo ma wo waist pains omo hyishi ani koko na oba wo problem bema wo problem wo de bomoden a nka yɛ nyina hanom nka ho asɛm yɛkanyamsɛm kenka ho asɛm nanso adue maka sɛ it was born out of prayer mpaebɔ ɛna wo aduro no ti di ho adanse a yɛmfɛre koraa ɛyɛ adwuma nso papapa mepɛ sɛ wo tɔ baako wo tɔ ayi na ne nsuo na na ɔtɔ ne capsules no nso baako wo de kanemi enu bom wo de we ne yɛ nsuo ana wo de we no ayi na wanom afra wo de tɔ baako pɛ na try hwɛ sasɛm a yɛka no yɛboa na ase yɛmoa yɛyɛ sunsun fam deɛ no yɛyɛ honam fam nso ɛdeɛ 0200603602 obetimi afrɛ number isisi a wo studio ha na yɛne wo abompae divine invitation divine ɔsoro frɛ obi onyankopɔn to ne nsa frɛ obi awurade de obi gyina baabi na baabi a odi ne gyina no wafiri hɔ na baabi a wafiri no awurade abegyina sa to nsa frɛ sɛ sa bra ɛdeɛ na anika na akɔ no na ani gye sɛ wo papa na wo maame baabi a odi gyina position bi a odi wo sie wayɛ bɔne mfomsoɔ wabu n'animtia na wankasa do wo pakɔ yɛ bibi na ɔno ansa bɛgyina mu to nsa frɛ sɛ bra sa bra wachi amagyew. It's a very wonderful invitation nipa bia no one mo betimi ahyɛ ade we ne mo awurade de o say ye bone te say tamna ma ha kra obehoro amana ye say suchirema. God is inviting somebody bra ena enya no nko ebre bi awurade to ne nsa free nipa bia na obeye nipa ni Batimius no o jojo no o pampam. But Yesu. Hello. Hello. Yeah. Udini baby o kasa free. The pastor me din the subject and kasa free. I'm coming contact me. Enyumbre me share program bi o TV. Na be di kan na me na ma hu say na me say ya to me na ma so. Nyamesu shrapa Radin come. You Ubura my bit me a foul na yenwa ched yo empire be on ma opese boma near Bama 02006030602. Hello. Hello, Pacho Peja on any kakra. Hello. Peja on any kakra mai. Oh. Hello.
Hello. Ya udini baby o kasa free. Also kasa free. Nkasa for Tirege. Oh, Tirege. Enumbre mami. Yan kasa. Mesi yan kasa. Meto nka mesi yan kasa de nkomo na opese enumre bo opese bo mpa bi ma wana se uhia nkuransha na futu bi. Ulo TV ni volume kakra ma yanke papa yente okasa ni. Hello. I'm say ne line no. Hello. Hello, yes sir. Hello. Yes sir, udini baby okasa free. Pastor, ya frame yawo. Ya kasa free buafa. Okay, yawo yankasa o line mu down. Majuma ya ayabasa me ya enkoso. Awurade ya bompa da wase wako life. Safo we bi na so na we adwuma bre. Na waso ne so na okomu bu no. Omra wo nkyai. Na obemma wo ahome, obehyo no amo ahome. Ye pega wako adwuma samba wanim. Amen. Awurade ye fra we ade ye. Yesu demo ye na adwuma sam ye eye ma no. Madum kase emofo na adwuma so. In the name of Jesus, ma we share and turn the jumaso. And we yes demo. We hear man bro sunti ye busa wo. Era was yes dinti. Amen. Amen. Radin Shrapa, obetimi a friend 0200. Hello. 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 Mami low volume ni kakra mai why? Hello. Hello, kasa udini baby o kasa free. The kasa fra koso bo frame. Ama nyumbre ye ni nkomo. Mpesa wo bompa ye ma na. Ma so ko nyefe. Wa so ko nyefe. Awurade waka kire yen se pamu ka yen fom so a wo ye no kwafo ne treni ni se wo de becha ye. O treni ni eto fom mprenso a obesha ama na sori. Awurade wa fna sori a enye fe ahwease bi a wahwe. Yesu di mu pejale bio. Anyumre Kenya ne kura na Kenya no honhom na fa ne siwa kwa no so. Bi se wo penipa nyina age won. Ma ne nya si no onye nam e wo tumi ne wa ho otemu. Yesu dinti. Amen. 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 Yo Awurade nkoso kan e fi se abre kutu na mo wate. Hello. Hello. Ya udini baby a kasa free. Hello. Udini baby a kasa free. Hello, Udini baby a kasa free. Hello. Yes sir. Said the line no see so see hot no oba no wan nyina so ye obi a overtake. Yeah, ye ni nkomo. O kasa no mentini ye low volume ne kakra mam. Hello. Hello. Hello, Yatunka. Oh, Sabra view. Hello. Nipe good lines na chine dos. Hello. Good evening. Low volume ni kakrama ya why? Okay. Low volume no, TV volume no low ni kakrama ya. Actually, never. Good. Wanya ntemo bi baba urum. Hello, Yankasa. Oh. Any power lines na chido sinti. Wankasa obi baba urum. Oof. Hello. Hello. Ya Yankasa nyumbre ni nkomo. Ose. Program no so no free. Yeah, okay, sir, friend. Yeah, that's in Yamishra. God bless you, Radin Sharp.
bless you. Yo, God bless. Bye bye. Hello. Obo Rama ebe phone. 0200. Hello. Hello. Yeah, udini baby akasa free. Hello, good evening. Good evening, Mami udini baby akasa free. If I say me Jimmy. Julu kasa free. I say me kasa free. Yo, enyumre yeni nkomo. Enyumre me ya me so bon pay man. Yes. Awurade me pagya wafuna dwiri ba wanim. Obia wosoa deswa. Yade adeswa wohwe. Hello. Mami oteme nkan ye bompa yo. Hello. Mete wonka pa ye bompa ma wona wonso nti. Awurade me bompa ma wafuna. So oteme nka so wonteme nka. Yade adeswa bia dane so. Yesu dim ya siero. Oso bia de adesua bia ba wani ma ba hye no ama no home enumere we Yesu dim fa nsaka no ama yaresa enya ne dia Yesu dinti amen. Amen. Yes ma bompa ma Julia wi o he TV na obehu obo ma be fa hello Mami Julini. Yeah. O mama bompa e bono agu mframa mo. Me touch me too. Afede oti Awurade wakatra ye se de ordina de so obrehu bia obehye no yade bia da wafuna bra boso Yesu dim ye hye na numere ya yade musra ka yade tumi bia in the name of Jesus. Awurade ma yare sanya odia wo Yesu dim amen. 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 De fan from mo ko hia na saje ka ho wate. Hello. Hello, udini baby akasa free. Yeah, udini baby akasa free. Why you know embaye? Hello. Yeah, hello. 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 Ya to kasa. Good evening. Good evening. Ya no low volume ni kakra mai. Say Mulansi there just munya be me nsama yen how. Hello, obi so asai be man overtaking. Mama udini baby akasa free. Hello. Obi so be overtake you sisia. Hello. Hello. Yes sir. Good evening. Good evening. Udini baby akasa free. The captain said you also. Serious yeni nkomo. I'm what's mean now. Ose. Mr. Pibama, what's your west mean now? Oh, why are there? Awurade ya bompa pagya won kura ya wo twere wasini nyina ba wanim. Adeso aso amno so. Enso ha desoa. Nanso wato nsafra ye se. Ye de ba wanim a wo ba hye. Ebia mo frani bia wo bia wo Yesu demo. Menwosra ento ma bra boso. Amen. Kaka won de owura befi. Ma wonyansa ne nim de ode betwere. Yesu demo. Sawas wo mu twa Peter e Ghana. In the name of Jesus. Uradim Peter mo frame my Amen. No uradim for wo mon konkai. E wo Yesu demo. Amen. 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 Oya de ombe church afibia de wo Yesu dim. Amen. Hello. Offer 0200 0200603602. Yede ofai eba ewiya no no. Ope so offer obetimi afre 0247812428. Personal number and frame sisia. Ye pon obetimi afre na nkomo bi wan yedi. Yitim edusa heba mixture and capsules. And yes abon kaye edusa heba mixture and capsules. Number no
0500110115 0500110115 and 0557 009824 0557009825 adusa herbal mixture and capsules Okumase takwa mercury goil filling station hono ofredi sa yade bie free trinwi so kosi omora no hawo no wo de frɛ no na me catch us ngo sere di aduru na chi no wa obedi ho adanse na wo de ahye nyankopɔn ne munyam yade na sibetu nya sɛ soso ɛyɛ ngosra onyankopɔn tumi ɛne mpaebo ne di aduru na chi enti sere obia sɛ try bi hwɛ na bi ho sɛ awurade tumi na moduru no mo nso ɛsaw yade bra yɛyɛ honam fam de ne yɛyɛ honhom so ɛfam de ɛfasa kwa wo so ne yɛhyira wona ochinchi machines ne ma yɛ nyina sawachi sawachi ai kawachi ha ze da bia confuse on din kawachi nipa bia asam no ni din very powerful power nipa bia wo so kawachi onipa kai ha ya na wo decide na awia ma so kawachi nipa wan ka na chi bia wo ungrateful o kai ba bia wo free ne ba bia awrade do abedu atimi aboa ma wo hye nyankopɔn ne munya maame Augustina ne wo na ka ho Amos obobis koyima teacher yima oha and wanya kwa nyi ni minum Amos mame Gloria sof mame sofo gifty and yankasa endofo ada osema of junior ukura bia free no me nsa kosi no na ye oha mysteries of the gospel afenso kwasiada anadwo bia free dumie no kosi no me nsa so your fire all night bi oha ano den pa te yeto ensa afro bia se bere bia no ntra ho ya wada bia so yo sky fm free nonkron ekosi nomdu ya wada bia fa feed enso to obe nshira divine invitation awrade aton safro na obe oyi onipe kai adio nyamia ya